Mɛsrɛ sɛ abusuapɛn no bɛpagya ne mu, yɛn nyinaa pɛ. Sɛ asɛm biara nni hɔ a, abusuapɛn no bɛpagya ne mu, na yɛn nyinaa apagya yɛn mu bi, na dwumadie a aka yɛn anim no, ɛdɔɔso ma yɛn. Ɛno koraa na nka kyea me. Yɛde siw so no aka akyerɛ na ama yɛn. Sɛ ebinom ka wɔn ti nti yɛsrɛ kwan na anwummerɛ yɛne yɛbɛka no yɛbɛsan abɛtena ha ne mo asi ama adeɛ akye. Abusua fɛn ni abusua sɛ asɛm bi ani hɔ a yɛ wobɛpagya mu no nso apagya no mu na ebi firi akyi na ɛbaeɛ. Wɔn deɛ wɔne dɔm no bi ɛbɛka ha. Yɛn nyinaa yɛabɔ asiripɛ ɛwɔ me papa no ho. Enti hwee nni hɔ a bɛpagya mu ama nananom nso apagya wɔn mu. Abusuapanin sɔre o. Sɔre.